Early on Monday morning, police arrest my brother for walking. Ray, obey ya no nyimia. Emi ade ntesuo kan ne furu me. Da chibi. Odifo bi be kan kira kwala ne se. Osofo bi edi nanum ntesuo edi kan wa no se. Into akwala no ono a wo ma meye sofo maami o. But obepa be ye powerful. It we be for now standing ne pe o kan na no wo kun. Wow. Power. O ma meye sofo. Na mo kan ne pe no wa ye dey. Wo kun. Nti wo sra bi be ba betena no so. Sa protected. Peja won sa kwaso ma me. Thank you, Holy Spirit. Yes, Lord. Hey. One at the Belinda. Why are we dying? Why are we dying? Me pe Belinda obia eye ne yere. Wife, a jabra. Obo nsema nke beboa. Obi ti se no. I was so lonely. Obi say KJG o say Bacha ho na me adwuma. Akona wo ye adwuma. KJG. Me chira wa ye bi kona koye. Okwa sensuo tugu nchensen so. Gina ensuo nanim sei. Me nsuo nim wu so. Uwia no waka chira wura say enhira wo de atome so. Onipa bi antime nworo. Amen. Na mi hunu te said ye problem bi asi mi hunu nkofo a etwa ho ahia te se nkofo mu nyina hye immigration atade all of a sudden na ye woro wodie na ye woro wodie no wei no omobo naked pia wusi abonten uko nyina na wusu awurade ka chem se ye nim wiase but obeyi wafiri mu because of assemblies of God. Amen. Uko asori ben Better assemblies of God. better assemblies of God. Meta prophesy. The state prophet. Randy was some yano. Enunti wakoma pa ewo nyame adwuma ho nti wonso awurade se obehira wo. Amen. Obese sanhye brama. Amen. Obese sanhye brama. Amen. Ni hunu se sofo bi gina wanim. Wo se friend pastor Elu o se pastor Elu. Na waso wonsa. Ana me hunu onipa bi wa yete se wo bi a wone wo ye adwuma. Wo se friend Joseph Ade. Joseph Ade. Wo ye elder. Na hu nipa ne se wo gina won chen na ono so hye adwuma matade. Me mate no. Wo mate no no. Me hunu ohaw bi e ba betofom. Na enche kra na no wo ka na ho kire bi a kire wo. Na o ka kire se na ho kire no na. Joseph Ade. Okay, me na wo kejeji ho. Wonni na wo kejeji ho. Enyo no na na no wo ka kire se ne ho awe. O se ne ho awe. No de sika nyina ko hadan. O de so da ko hadan. Prophesy. You are far from here, Major. Okay, Pejansa Kaso. Who Pejansa Kamasha? Sister, I don't know what's your nurse Saturday. Me a student nurse. We a student nurse. Me can't say me actually what the idea be born.
Forget your fam more home fire be. But who say, would do relationship or bompire? And fam one fire be. You will need a rather better now. When you be a student nursing now for Troy Islands. A rather say what the overset a record room fee. What the way to coin what we hear Juma Wabuti. Amen. The Wababa be show fee. Amen. Now, what cry, what do you cry? Every cry, who is young or Ghana. Now, be she what you are country. Sunday, brother, catch him now. One shot, what I come out with the relationship. I dare now do a come, my dear children. Why, 1 year sure, one so intimate to whom free. And what came. And the woman no was no one is what to. It's true. And brother says, I'm broken heart in a woman and young ones are fun at the mouth. And your one cast I would Jimmy in a day mouth. Mercy. I see 2 1 4. Major. 2 1 4 now, who say, oh, some book. Miss Oyada. Miss Humbo. So did you not ask us a meme some book? Meme some book. So who see the awesome one? A bear had the pants will be better. Obi betiatia fa ho die so menu abey wo sombo I'm telling you enyoma wo mu as a wife no ben be bi obeso mu bia wawie wait sometime to come ne nanfofo na busua nyina be frɛ ni nhira enyoma bi woni mu enyam pie afa na ebe pie enti for now what the attention many pa bebre not the attention many pa bebre what disvalue what to for. Yes, sir. And with yes, or who see there was somebody. So much shine at the age of 12. On back cotton on net drug test. Minister at all. Never I say, hey, the work on your free Sunday school now. Yeah, there was you just me yammy papa Juman. Not just in young couple or your doctor. And they are 2 years to sell 12 years. 1 year doctor for the 2. I call it why a day. Or chilling pama be say. And for when you years, I didn't show me. Say pure, same pure. A war there. Yes, sir. A year day be BP. carry yourself. That's right. As a queen. And so a bema would be was some more than that. I'm telling you, yes, some time to come. As someone making Ubasha baby, I'm no about Damas and what I say, Papa, Yami Shroud. When him said, Yami, yes, any petit truby or baby. Obeso we one picture no what na compensation no awurade yes sir but for now onim see the osombu ninti no onim ninti no o waste the time don't waste your time yes sir nso be man hu biem professor forget no na koko wanim suade wo wie ya akotro islet ni bi koko wanim na me say wo sometime to come wo busua ni nyina be ba be hye won say amen wow some anyam concept amen wow some anyam concept amen Wudi mani da so biro. Baba. Ti bwa we. Ready bwa me. Wa we ready. Amatu. We are yo. Or carry trumpet one in some. Na me hunu so wo ku trumpet no na ewo epie free mo. Ewurade ka kire me say that trumpet is a typology of singing ministration. Yes, Now I what the see. enyom to adoma chede bi dia dom no. As some time to come. Obe hold a mega to say YouTube channel. Now we say nkofo tie nsem ebe pie free no aye de. Aba. Saa nyoma we nyina enyam no. Anyam no ode ne nam. Empie ye tu hunu na wo hunu ne so mfa so. Je wo bia wo we need to say state prophet. the state prophet major the prophetic commander Odifo ne hunu wo da chifri wa hyasiem. Enti wo ka echina no. Yan ye ka enne echina. Hallelujah, me wa fa wudi. The power favor koya juma. amen Hallelujah, me wa fa Ewurade aye won sama Jesus. Oh, Kwama. Oh, Jato. Me wa fa. Yeah. Sir, na me ka Joseph bi ho asem. Ano ka cho se ne ho kire no.
no no woka mo rent a etwa se eba ho ama wokra woka kyerɛ say rent ne kra no what is say ebi aba na wanya bi no se wanya bi also mo dia amba omo de na ama oka kyerɛ ebi mu nyae ebi mu anya enam so mo ka say dora otu okra wanya ne de wokai me kyerɛ wade bi wokɔ a wone ne nkonkoye eya ho kyerɛ atia besense wiem na enye ono nko a ebe affect mo a mo ye adwuma ni nyina onipa bia obetimi aye sa direction bia to nsuo na gu nkyɛnse so na wagina se na egu ne so sei sa nipa no obefira ho hyire ni mo afọ Amen. obefira ho hyire ni Amen. pagya nsa kɔ so Idini yawa. ɛne sa akɔnkyɛ we de sa asɔre ma nyina akɔyɛ bi no bo a Atija. ɔmo mo te aburo sa asɔre de ebe yedwe abato ne sɛyi me pa achɔw sɛ wote aburo sa so a ɛnkɔhyɛ corridor ɛnkɔto ɛnkɔsensen hɔ na abɛhwe fam sɛ tu wodi abɛyɛ news sɛ makum minkum wɔyɛ wa na wakum ka ame pa Amen. wote aburo sa so ɛnkɔto ngu aburo sa so ɛmfa ahoma nkɔsɛn wo kɔn ɛmfa mɛsensan ano sɛ ensuo ne ba na masɔ na manom bi me pa achɔw menka sɛ fa kogu abrosan so pɛ ɛdɛn bi etia wodi gu so a na wasan begina ha egu so no wada awurade ase sɛ wasesa hyɛ brɛ no wobɛba bedi adase Amen. akwankyerɛfoɔ de mo pɛ Ema watam. adeɛ kyi a ɛhɔ na wobɛhu sɛ obi asɛ ne nsuo efi awura bɛbusa wokɔ he wɔsɛ efi awura wode tena hɔ wode tena hɔ na wato agu so wa efi awura sɛ ei maame ka ɔno tum ogya bɛnyame ntua wo ka womɛsi me nhyira kwan wobɛgyina ase a ɔbɛboro nsuo no ɛba na ɔka kyerɛ ne ba no ɛkyɛ a tubi gu do ɔno nko a yɛaka se yɛnyɛ no one day no obi bɛsi hɔ bosome na ɔda ho dwade firi nkyɛnse so hwɛ wo nuanim ka kyerɛ sɛ nkɔfoɔ ani abere na ɔma anim o maame bi obi di ne kam sɛ ɔnkɔ no nkɔpɛ moko baako mmra after 2 months wɔama ɔbaayɛ no ɔka kyerɛ sɛ papa mpakyɛ ɛda ka anim ɛkɔyɛ a moko fertilizer bɔtɔ no ɔsi moko no wahyehyɛ ne tere aseɛ deɛ ne paa ɛyɛ moko no a ɛdwan paa no mfimfini ɛyɛ bɔku moko tenten no ɛsoro deɛ deɛ ayɛ te sɛ deɛ nsuo mu papa ɛno deɛ ɛyɛ afa ka aberante n'ani na ɔyɛ korɔmfo ahokyere nyae Amen. Yes, Lord. sika mu animuonyam mmra Amen. akoma pa a wɔde ka kingdom promoters mu nti ɔmo fra adeɛ bi wɔ Assemblies of God mu kingdom promoters wei wɔka ho akoma pa a wɔde ka ho nti awurade sɛ wɔn mo wɔ anim wiase da Amen. wɔsɛfoɔ bɛhyehyɛ ti obi a ɛbɛbɛ wieyɛ Amen. ahokyerɛ no nso aba wieyɛ Amen. mehyɛ sika yie deɛ to so Amen. momfa ɔyɛ no ma me mehunu sɛ mede ɔyɛ aka ne nsɛm mede ka ne nsɛm sɛ pɛ na wahyɛ asɛ na wɔka aburokyerɛ sika Power. posa wɔ wo nsɛm Power. posa Oni makume. posa bɛgyina sɛ ma me posa Oni wadidi no. Na okada yebi. Ado yada. Wadu. ɔsesa yi odifo baako bɛyɛ asɔre wɔ yɛasɔre mu na ɔka kyerɛ m sɛ mekan foreign sika wɔse wo ka aburokyerɛ sika ɛma mekɔɔ me station hɔ mefrɛ no ka kyerɛ sɛ papa woka kyerɛ me sɛ mekan sɛ baato no a no sika no mensa nkae Oni makume. Also dae. Efeno yada. na woma me sika ɛwɔ daeɛ mu woso dan na memɔ sika wɔ daeɛ mu awurade adan ne ho adi akyerɛ wo Wow. sika na mede ma adaeɛ mu no ɛno ne rema wo adi a mede ma Yes, sir. ɛbɛbɛm Yes, sir. ɛbɛbɛm Ebebem. ɛbɛbɛm Yes, sir. ɛbɛbɛm Yes, sir. wobɛhyia me na wodi adanse Amen. mɛhyira wo ɛwɔ Jesus Christ din mu momma yɛnka amen 4 times Amen.
Amen. Amen. Amen. My one son in truth. Thank you, Holy Spirit. One that won't buy a friend of Ben. We will buy a friend of Ben. Who will buy a friend of Ben? General Mammy. One time was sunshine. Oh, but my friend of Ben Abra. Ben. Asia, my friend. Who will buy a friend of Ben? Amen. The chart of you. Amen. The chart of you. Amen. So na ma hunu sa fe ka bia akrash wo bi na ka na esa tete sign. Na tete sign. Amen. Tete sign. Amen. Sham. Amen. Ya can army 4 times I'm go. Amen. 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 We do for some fast one. Hallelujah. Amen. One ati Jemima. Jemima. Bra. Jemima. Orinda, Minda, yes, you dear. Orinda, Minda, yeah, Adigu, yes, you do. Orinda. Amen. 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 The one to support the Shimuja. Amen. Yourself was Shibiara. My God. You are the Christ to Moja and Cham. Amen. Amen for Mao. Amen. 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 Yes, Christ, I am. Amen. Hey, why not person to find? Brownie. Tina man. Abra papa, yomi mu, ama ubramuze. Idiube chasu kasia na wenimos. Ape peka sangoso. Irata kwesi muka sambaro nidida. Atie omani, abra papa, yomi mu. Abra papa, Yaba say na say ye ya kwankyere bi say ye wie na ye kope na mudi adanse. Amen. Say ye bie adanse to wo senkofo medi adanse ye mfiri ha. Yes, sir. Say me to office wo ene adanse am tigu maso. Yes. Wona me hu say bana ye ba ha e ye mfasodie ma wona wo gidie. Yes, Lord. Wonyi nni a wo hunu hwe. Yes, of course. Me di mu dosu ko wade shimo kyere. Amen. Abra mu kina ha nei. My God. Mu be hia me no. Yes, Lord. Na mo de adanse na eba. Amen. Mu be hia me no. My God. Na mo de adanse na eba. Amen. Me hye akwantuo favor to mo so. Amen. Abra mo pagya mo nsa no. My God. Muson mu pagya no. Oshafo say ye bibi say na painful be gina ma mo mo ni nko no.
Oson kaimo. Amen. Oma mo testimony. Amen. And we yesu dem. Amen. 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 So challenge with faith. Emma wata fuesi wontiras. Emma wa kanga na sanunachi. Emma uswedina. Emma sedina. Emma uswedina. Auradi. Veja o santo. Yeah. Emma uswedina. Sister ye fa wo ba ne bra odi akola ne kodo akora ne behwe manim all of a sudden me hunu say oda 7 trays so ya boni naked no mo twitwa je ne mukone they said my God they said omo ye tilapia no ha obi a wonim hu bibiara nyame bofo nku no yes amen wonte mo sanhwe so aka sa Christmas nka maami obahwere ne bayi but every nyina oh see dem hu ade an hu say akora ne hwe menu say oda 7 trays so and ye twitwa je ne nyom Jesus see dem address no what dressing am no me nwi bi de abebo ye nyina wonte mo sanhwe ne so say me nwi bi no mes sanwe agumu nkwa mu otetre eri mopo kase wo yesu de bo wo yesu de in the name of Jesus. Holy Spirit, take control. Amen. It is well. Jesus name. Erade bambo ato abofra nsu. Amen. En saboni bi ebeso no mu bia ye twem. Amen. Amen. Abrante we so da ye mre bi se wogina school wogina park so na one aborofo bobo awurade aka asem bi a kire me se obi bayifuo bi wo mu fie ho ahwum animonyam no afiri ho
Diana was showing a idea where the song called Bemana Bem, but Obi a counter. So all my name Mamuda, but me name is Saturn. Me who said engine P. Opia yan wa kwen wa arrest. My God. Nipa na wa find any Power. Me who ya said, or the nepo higher height. No, I go jana to a minimum. My God. Owie no catch we na busuane say otwease na wo ha fie ho no mayi na firi ho My God. baifo bi oto fie biara Yes, Lord. and the program ya wo ba yi nyame bofo ko na firi ho Amen. nyame bofo ko na firi ho Amen. now receive power to travel. Amen. Receive power to travel. Yes, Lord. Amen. Receive power to travel. Yes, Amen. Receive power to travel. Yes, Lord. When you nyama ya wo dia My God. fedi so we yesu de Yes, Amen. bon sam kese Oti di amania dosu. Yeah, ready beju. Di. Wadu kwafo amania dosu. Ready somebody yo. ma won sa travel ma won sa travel Omadi mi. nakata we Omadi mi. What is all of that? What is Hallelujah. See what the moon see what you know.
Hallelujah. Hallelujah. What you have money on this one? Obibiana no kasa ewurade metra won ewurade metra amado I feel to one. Would you What?
Hallelujah. Yes, who can stay? Couldn't even